I decree and declare Jesus by the power of the Holy Ghost. Amen. I am an angel of Afrosnolofalis. Obia nyana dwene se emfa nhyana dwenem se the name of Asore and the name of Osofo say the munum say oh onyame nipa no say the muhu no sa na tie say the moma dwenem no etie no no Angel or Henefa. I know who Angel baby. I abosom kroya. Onim Sumsum samu a e na omde we di biribiri ani so. Asofo no a mo free say omde nyankopon nipa no a mo nyina babohwie say enchim no ma akogudua ba akoso no. Mo bose me kan sama kire mo. Efi say ye die enim safo ano. Ye wo die. Na bi leje nsu. Enti de wo tie no. Ye wo west ni bi wo kura omo kom sisi so a omo nkama wonte. I for my munya kwaba ahaye na nakasi TV na wo na libre wo mpa na nakasi TV wo kuma setafo pon kutom e ho no twere ampokwa amnyanko de na ko ahye yale ko twi ko breman de se ho na ade ba no nyankwa afi mfiti ase ni na nase en kantro se pedua edren na fa ho twere no sanse dua edren ye bopam ede twere no mpanifo na kan asa no to ho na pe ba bia benya ho to benya somdie eniyama bekoyie ede ama wo na baifo bekiri ukura wo hu a wo ma ho kura na nakase enso akache sanse adese dodo no ba ha no enkunimdie ayo mo enso edea na de nti ame ka kiro se wiem ani abre nyina ne se eniyama bi koso ewo kristosumu a asa ye dwene ho te a ye nte ase na ye hu na tete wo so ne ye nte sa asem bi enti ye penso ekristosumu asesa na anasa ne kekeka ho na ne nyina ne se osofuo bi ena ne honhum san ne honhum san ya ye nyina anim se enkaye ba wiase no na bible mu no yete abofo bi ti se Michael yete Elijah ene Elisha ne Michael no wo bi se Nebukadnezar se no onye sofo wono nyankopon wo ko je no ho achenye no twen na so sofo ekopie na no se abofo no bi de abile jensu ena Afrosnolofalis Elokra de asa brofo ne French ya kabo mu atese e ho nsem wote a ente ikana fo obusa se abofo be na ofra mu na panese ye pa ebe hu ntini ye kekere boa yenko tie video no a no osofo no a na ntom wo bobo abofo a se wo mu odo mo ye aduma se de enti na no ofra sa afo no yenko hwe na yentie bi emra sisia ye ba kese atenase wo esunsumu ni a wa bene a ye kana na no nsumu de a wanye number 1 obe 1.5 yebe ba no ho na ya betie na num nsam afri sa abofo yi a no sofo yi ebubo mu din bomodin se wo hwe yi be subscribe wo like ya na fe wa share e di ama onua bi no nso ayesa bi e di ama me din di break over kwesi twemasi Mandela me ba sisia I decree and declare Jesus by the power of the Holy Ghost. Amen. I am an angel of Afrosnolofalis. This is my true name. Jesus Lord. Handed down to thy servant. Hey. Jehovah Nissi. Jehovah Blood. Jesus Lord. Jehovah Jireh. Amen. The mountain of a village. Jesus. I declare. Amen. I for better mo asese mo atwen na samre de ya dan ho abase ne bi kaka na na ya de ye kase enso atenase na village nsu ene ne yakeka ho no ye ba abeka ho asem na ye mo ha wie ye ni o hene ba brain ye so a ne ya ba nkwankwa ni ase na ya be pensam ni nkyiremu na ye de aboye bra ti awie ye tenase a village nsu ene Afrosnolofalis ase ho ahwan na ye de enke nim se asofo wo mu bobo abofo dia wo mu bo Elijah Elisha Michael Gabriel obisi na Nebukadnezar also de say no come kra that's what say abofo also ya bofo kra also abeka bofo no bia o course ro no akosakra di also abeka bofo no na afa de yan konkoti Afrosnolofalis ni bresamu ye ti am ye ni abri na ne se ni friend ni nantia obi da kogwa mlem enti abile jensu ne ye ben timinka na wo na wo yesunsun a wonim benkum ni nifa a benkum nifa ko asori a ansana twere ampokwa nyankopɔ do opeso do eye na dwuma mu no wo de nso abepie mu a samre de adudi ma
Ozu di nanakese awo. Ye trans ye wie ya no di sem no. Kai ye so ye ntie bi ye ne atiefo. Le James na wo sra na. Ba kon dia ne ka di ni o. Engineer. Ano dia wedding. Just off you was. Say that walking na na say. Se wo sabi wo. Afrosno. Na wo di Afrosnolofalis. E wana asem wo. Wo betumi abodin na bedru Afrosnolofalis. Video no se ya fa ko hwe. Obi ehunu, obi aye. Enye ni ebehunu kura ni. 2023. Chia. Adesemama. Adesemama, ni kai. Ya do twede ampo ase. So ahwe so ma ade ache yi. Na Onyankopon waye bi. Ade ache wa no adi afe, ade kire nche ba nsumu nsem bebre. Na ahwefo de atiefo. Emse na nakasi TV adawromenti. Ene nkrofo pi se de bia mo kano no. Moni ada ho. Na mama dwene atwe asibibi so. Se bi ompanimfo te sankofa yenchi. Fi se wo finance akofa yenchiri. Edamase pa. Oh se si enkura nhyakura nkrofo de mame no. Aboa me. Oh ya de mpanimfo se de ofuru duapa de piano. Oh ya de na se obi hye nkura ya. Na o ka se nana ena mo nkyire nti. Empo tibia se na kampesa me faso. Ene se nipa wuwa. Kokua mo che wasama do etwew. Se nipa de obedua no na abetwa. Se wo bre kura okoye fa kwambone su na anya sika. Na wie no enwie wa wie papa. Na masesa sebe minu ase no wada nyame ase o. Watwe akrama Yesu. Yesu onye nyame ni atwe akrama. Watwe akrama nyame. Atwe akrama nyankopon. Yati ase. So bom. Obe Yesu beye na adwuma se de komfor Anokye beye na se de Muhammad beye o madwuma. Wawie. Yesu awie na adwuma o. Na adesema masa asaba mi nu de abeto proso no. Ye bedwudwam apapem na obi ahu. Dedi kai adasama emfa nhyɛ ne tirim asɛm a me ka de akyere obi a ne sɛ obi a nya na dwene sɛ emfa nhyɛ na dwenem sɛ the name of Asore and the name of Osofo sɛ de munum sɛ oh onyame nipa no sɛ de mu hu no saa na tie sɛ de mu ma dwene mu no etie no no ano no de 20 saa ba bia o saa eti ye ni Asore kese ene sofo kese ti nkwa Asore Betio asempa na me ka asempa ma adehyeman ma ani ahwefo mo hunu mote nsem bi ase eno ti na duru me bi na se me charge wo ne ma bi hu a na makoma na ete oni bibi Jesus okan oduma nkoma bo ade no ahonhom egu ahodo bebre ye ohonhom a oye adwuma wo mframam Betio tie ni ye o yo honhom a oye adwuma wo mframam yo honhom a oye adwuma e wo wiem yo honhom a oye adwuma e wo bosumim apie no yo honhom a oye adwuma e wo esumu yo honhom a ote asamado ene nsuom yo honhom a oye adwuma e wo nsuom yo honhom a oye adwuma e wo bosome ankasam enemu ene dem enti ahonhom a enipa da sani se de enim no se unim de ekọ na ohuna ahonhom enam wiem no ete se gwisie kumo prekese obia ne nakwai obia ne dwumadie obia ne nabose ene se de odoma nkuma si ball no nanzo no Bible kan se bi o se na onyankopon hunu ni a oye nyina na hwe papa ti bibia papa se okomu awo Bible mu a o se Noah ebreso no odi nsuyire na ede ese wiase ensuyire no odi sai abonifo nyina me bo ana so oto na abonifo nyina ase eye den still boni that's boni no way
ene yese omom ka kakra ne bi ombeye boni bi o me ka kakra abi ankogura no wa hyen no mu na ade a no wa hyen mu ye atrenefo ne sitiefo na so mu koye no na mu bae no na e do na still boni ne da so ho so mu bae no be hunu emma onyame jinsu ye totoro obi ase o otori ni paase se nipa bi kai nipa kai ye ona ye sitie ya onam awurade akwan so a wo ye trene kwan so a onye boni ne wura sa apamada kan nim ana me boa to mu bae no eti boni ne sa firi hin ne bae me dem fi se wo mom ko mu bae no wo be hunu ma no wo hu ofe no wo be ye boni ene ma dodo se ne wura apamada kan nim samre no emma bi ba wiase a na wo hwe wo mu abosuo na hwe wo mu achi no wo mu firi hin ne bae enipa ngotwe no amu no mfiri bae people go on say tie kasa bible kontompo ne na blaba se mumu a ya no bi fi se bia obi ka me ka abususem bi ana me ka asem bi aso yi bi free bi awuram aha bible nsem bebre utie kom tutu na basani asra eni nyina so papa bia eni ti eni nko eni tinifo no wa breso bible se wodi nsuyire edey esai adiboyefo nyina tolo mu nyina ase wawuno wo tolo mu nyina ase na boni firi hine na nem yenu yesai boni 8 no na de bae 8 no go inside the akeno wo na de boni yesa bae o me de boni firi hine bae on free akeno mu bae ona etimi ko free act nim pie no o me ye atenefo a o me ye sitie manyankopon na sa wo be tene ni nia na boni so ne enkekan ni asase so de bia edu sumba nyina nso ye dai esai ni nyina enti wo no samre wo kire se boni ne ye de san bae ende ye free se 8 no de asem sebe akeno na de na me ko just ay asem sebe enunti na atomu abeduru ne da bia metia bonsam so da bia ya bobonsam tiope da bia bobonsam nkrante de afisu ye ebi kutampre domre odi atu crazy mu amana nonom ye ko bobonsam abai kutanu aka bo hu mienu okoya okobro bonsam bonsam be no okobro no nipa bonsam onipa etese aboa apantwea unuma no apantwea what say to didi wi ano na no atwitwiri dabi aboa kokko no di wi no na no atwitwiri fam aboa apantwea oya aboa okaseti anyame didi nyame atem wana so odwonso ano odwonso agunyankopon ani no ode ne to ahwe wiem no odwonso kosoro si ekosoro aguna pampam kro ti wudwane nyame a to aduboni a wudi komfor yire ne moti adu turum ani atwam de na atwam wudi komfor yire ne moti adu turum na mkache wudi komfor yire ne moti wadwane ne kire osa ayo yankoi se atwam dia eni ne sunsum ni ho wudi komfor yire ne moti adu turum ana komfor yire no bia wankoi yire no me see wudi komfor yire ana msi bia ne moti adu turum wankoi yire no ade shemamba yedi asibe nam na cheche sija so de ama me kasa me ni abri nyina no sa kasa ya ye frɛ sɛ Angel ndi din dia mensa amobie wo mensim sa amobie wo ba kon dia abilojosu ha no dia metimi aka ɛna Afrosnolofalis Afrosnolofalis bi so asa abehwe wo Afrosnolofalis hey why we are spirit no ba bebu o sesai me ko ni spirit wono o fara da fo so a o fara da fo a o so benya dom o senti na person fana dom fo no o so ye Afrosnolofalis the name of Jesus now so abile James o yango fo mo ayo no me entiase ada samani pe mobo ni nyina ye de nipa ni ahoto onipa ni ahoto ahoto enipa ni nyina ne sei ye fompe sika ye fompa ahode ye fompe afofrope ye fompe heaven we enka ho heaven to ka se obegu aso dem heaven dia enipa egu aso dem metimi de bensa sebebo esimechi se enifa over 80% gina eyedie ekoya ba faso obedi ekoya ba faso obetu kwai ekoya ba faso a ene ohawo oyale ne ho beto no enipa ambose omo pri akọ heaven ye egu aso dem no be se be 10% pe
ɛna ɔmo pɛ heaven me nam ka che o ya o mo sa adwene wo bitirim dodo no aye die meye menye sika madwuma bekoso metu kwai mewo yade edam so beko eya mani hu enti ohini nipa mobo yie pa menye kunu nipa mobo ya ohun mu a mebobo odin no hwe ohini wiase o mempe obi eho asem eka ena mempa de a meye se meye ade abo obi achi ana nko na aye papa ana meye ade bi se meye ade bi egu obi hu fi ana meka ade bi am obi adwuma bi abono na de adesema ma de metuba ka kire mo ane se adasama obi ama nani na ho ahonhoma hodo a menuanom asofo de yi adwuma no opanyin si aka bi mo asema kire o menua ba menua ba ema na ye bie niam bi eni so akire wo a idonyankopon ayan kwaso dem da unkwaso dem da hwe me sisudua akire enyema enkrofo ye na honhom secret no bidonyame ka me no mienu kama mani hunu se menua se wo aniwa ehunu niam bi a ekwa bidonyame edin sofo no uhuna obefa bo obeto abono na hunu komfo anka betwa de purse enso ye ka nipa bonefo awudifo atrimodinfo a adasama ade ani bu komfo minim se mutrinwi no so se na de boys na ye mutrinwi ni bi edi komfo no ibunu se eye bonsam bi se de kentare mo ho e ya de fo dabi nene obi ye komfo mpa onamo a na opeso de hu sie se na de boys ya ye mutrinwi bi me ka sempa na Mandela unum se okotra obi nchempo enene nkrofo ni eda ho ne nkyerechira da wurumanti wo fie ko okotra ka kwa na okotra obi nchen oteka mu kura passenger car on person betra ne nchen we komfo we in the name we komfo wasi dai obi eno a we Kristo ni oba be hayo dai fie dai da se wo chensuo no kura Kristofo bi ka so mu mpe we di omo je cause oni ma ba yetewu mu etimi komfo ena hawa na asase wo ye komfo no musi hu no me be komi mfie bibiri ni sesi a ombo a nya bese awia asem first no mom de na mu bi dabi mo ase sunsun so asofo na mo hu pa wo ye nye ehu a ya no mu gon se be ni kokokokokoko Mandela enye ehu a ese na mo ba nkwala edwane enye no kresa sa ne ni ehu onem se emra abrofo de bible de ba ya on be kire Jesus de asore de ba ye no somne je se ni ade om de ba ye nyina ne se omu be gubo som hu fi efise ye bibiman eno ne ye tumi ne ahoden onipa dasani bia betime nya omu ahoden adi wuso a Jesus brew sunsum ase ete se obi se obeku a na se wokra no onya no a ontimi ngu yenya wokra e de betima ye obi bia me no abai first time no na e honhom ya na so boat ya e honhom onya ho e honhom yenya wokra e ne yenya wo to obi bi de obekfa hene be ye obetu odro be ye de na se wokra no anya adwuma ontimi ti obi ti be kasa nipa de na fa ba bia ye wonya ne credit ba ontimi da na tisi ese ne credit ne ye ne credit ne sunsumo ne credit sunsumo de ne krasam ne eka no ti nya sunsuma yenya wokra ye honhom mu a enkrofo de ye adwuma dodo no ko fa free Egypt ebi ko fa sunsum de bi free India yania Israel ya omo fa na se eho ye nyankopon man no ahonhom ho pa ya enya in the name of Jesus asemu obi kuta ade se o se enkataso so de begu obi so a na yade na yede leko enkataso do nudi efiri to no ane ntuma onim de wo mu dabi onim na bose onim ade wo mu honhom bia wona fade se de bosum bia ba e wa atade a ehye no sana ati sunsuma kwakwo bia ne nadwuma bia ne ne o se fata no enti ahonhom ankasa egu wiase ne ne ma egu wiase a eya adwuma no Mandela na men ka asem kire yo obi ho a ne honhom a ekuta no a ode ye asore no inno sunsumu emu pa no obedomu siko no da bia mpo sebe
omo ka nipa mo jagu ensu ni ani hu accident bebrebe sisi nyina omo ka ho e fa mo ka ho bi ewuwo basa nyina e fa mo ka ho bi Sumsum hia moja minua me eniama e di ahim no enti ya me pese meka akọ baabi obi be jọ baabi na me nyame ni pa na die ansa na onipa da sani betuma gina aka ya se bibia ni ho beye bia ni ho no ni frani ansa no beto boa bo no na ne na si bibi so asam na me ka kire no ti ansa na onipa da sani obetuma gina ho aka se sei oni baabi ogina oni baabi ofiri ba o di afe e di ape otumi obi di emfie be se duasa ena apene de wakwaje ha wakọ Egypt akwaje ha wakọ India akwaje ha wakọ Chad akwakoje Mali Niger Mali Niger ne Chad de minim na minim Chad bi biso akọ Benin Niger Benin o musi edro Benin na se de musi hu no ofa edro baby pa edro so Benin pa edro ben kase edro ni ho na se de mumu hu ne se eye super power se de mu fi se etie no eche baby a no ofa ente sa aye so nko bi afo mu da so nko no okuafo hwe ma men ka asem kire o yenia ye be ka asem kire o ye Ghana fo ana ye me ka se yenia ye Ghana ha edro ha ba asa dro ha pa edro ha me se edro ha pa so kwa wo dro ye dro ya ekuta ye no enye ye na ye nhwehwani mu eni suatra eni niema bia ye fa Bible ye nkatani mu ya mpa ye nananom eniema enhia ampa ma Abakosem enhia ya mpa niema bi antie ama niema bi atima yira ya ndinro no bi anu balanfo amfe bi enware ofa ma menka asem kire o ye Asante ha edro pa ye nananom kuta sa Asante edro kuta pa ya niema bi a minim ya keka bom ataye drum wadware achi drum wadi ya she drum wadware nkwantanan so wakonsamampo makodware duro wakokwa ebretuo makodware duro wakodoto makodware duro yakope bonsam che ene niema yinyankama de amawo ya chichi duro am wadi edro bia no ba bia o sini palo so wako India wako hene wako Chad wako Benin obi bia no obetima dro bia no obetima entry no ho foda onkoye no bone ana akoye no bone a na say dro obi nya obi bone ko ye no bone na ndie no kre na obi nya obi bone no obi bone no ye no bone ya say ka bone ni ho sesi a wutiwe ya waso wa t-shirt kama ya me no kasai yo obi a oto no plan ho a e ka no nkunu wowu ayem ho wel yo obi a ono oto plan ho a e ka no nko na nka ya de abo want man ansori na bi abesa ka ye sisi ho nyina na nka o haw bi adawsu bia na nka ayede wo de o haw ne nko bia bia to so wo ni maguase enso so woto no wadis wadi hunu no bota ene se o de o ye nkyerɛkyerɛ aboa mansa ya no aye radio adwuma de aboa meboa na o dwene o yere na o ma ho ene o nka nkro ho ya wo nwunu obi ho ba ye obi o de nwoma ato ho a o check wa na mutuo nyina obi kura no girl kwa na ye ne ya madam for business no girl ko na ye ne ya ofa onipa dasani atrase ene wakofa afro bele ena wakofa na honhom abile jesu wakofa bi free Chad wakofa bi free South India ofa ye gagansem nyina wakofa ofa eniama hodo ne honhom ahodo ena akeka niama bom ena ono so ye so de abile jesu enti de wo tie no ye wo west ni bi wo kura omukom sisi so a omunkama wonte na se we ye ka abile jesu nye bi ya sa na ye ka no na yemom ne ye ka me ka smacho Mandela enti so obi be ka se we nyame nipa sakasa ene kai kura wiase o se ono efiri na na tie o se efiri mfinhia duo no ene ohun se yesi bibi wo ho na wo de dua se o pese o pai
bia ejemu a this order that dey shame na dey kuma boso wa je no na dey aboso na ansa na pai ti wo ye na dwen so obehwehwe no ahu sampa bibi wo wi ase ampa enti wote aman bi se eho de nuro wo ho ti ono atu anamon ko man na ba ko so ko hwe ba wa hunu hwe wa hunu hwe no ifi se baabi a onanti kokodudu ene baabi a onu si hu no de okohunu na ha na o si wa hunu hwe no na ya de keto ade man na hwan kra no kosi no so hwan no kosi no so hwan no kobusa anso ma men ka asem kire we ye ka se Nigeria eduro ho a obi ka o ka ne kwa se ye ti kuma se ye sisire maduro ho pa na me boa ananya sa ne ka no na so ko du tamala se tamale da ho eduro gugu abonti e to obi ti tamale obi ti beni esu oni ba bi aduro wo se aduro ni na se Nigeria kra ye se wa obi ti Nigeria wa ben ya se obi eyale na se ohemu a ohemu na hwenu ofi nanu ba ne hwenu mu ba ye se obi wa se kwa ye bobolo dini si jaso Ghana ni bi ko Nigeria ya won ne yire ko ye ne yire yale wa fa ya ade ye ekopama de ekọ adwuma ba oba ye ne yire no ye kuno atwa ne sere e de asen ne kwa no se ne yire no obi wa se kwa entini nam ni bisa akoko a obi ale ye no obi wa se kwa wo hu ni ye pe obi a odo no bo na mane ka che ne se so ye na dwen so obesu aya yi bi a o mbese kuno wa nkasa wa mfa ne niema ene odwane ye no de bae ti Nigeria wa ben a ye wi nipa e wo ho enso bi ti Nigeria oni baby a wa ben wo obi ka so ko e obi ka se wa ko Nigeria okọ hwedro no wa ko hwedro wa nwura duro a Nigeria no wa baby no wa hu no wa anko Sokoto na ko Sokoto a we hu se duro ho ma men ka asem kire wo ye de moto di agro asidu fa no nemom onipa uso petumi bia wa asasi so a no wani abele so pa hwehwa obehunu on sabeka hwehwa obehunu nemom no black na man kire nkwanta dem black na man kire nkwanta dem etiefo eye bele mabu o black na man kire nkwanta dem se won suro bone dia se won suro mojaka guo dia se won suro ohawa betu nua bi dia ene America asma kire wo opese ne oto alupre wa ha obenya dokre Mandela me nim dia America dokre am gitumu sesi a woto sesi a opese wo di president ya o mampanyina Kufuado sebe kafla wo eya adusua wo sebe kafla opese wo tu na konwa yeso na mbetena so na atra so a o hwehwe baabi a obetumi anya obenya na emom no eho the consequence na nakasi TV na hwe enra nam ni sunsumu ni bi komo sa din aboboye a and also can the same thing kire me say ono no oba obetumi aye e de amount na enso kwa de be firi mu ababia no e ma no ho bio sa oba na ase opeso odiye na kwa say wo ho o kire na afi so obetumi a ade shemamba me pam chawo don't come there again me ntu futuro mu mani e na me nka samboni bia nkire obi afi say odo nsa benkum nsa ba ko kire wo yonko say hwi a o de aka no say buka hweme so 9 o se de aka no bisa o say na so so e me se me kan sama kire mo pa na nka mo betimi dia na nka so be kwa asore mu dia na se breto ba asore ni Mandela Church akwa ba Mandela Church abusiafo me ka asem dia kire wo se wuti wiase na o pese unya tumi ana o pese udi ya ene ya obetuma di ye se unsro bone tieni ye o unsro mojakaguo tieni ye onfa de betu nua bi ho enwene se wunua yi obewu ana obebodam ana de be chiesie kum obi da abontere ana de be che unua na esi bia anka no oda ya wa nsore na unsro se edom before se nipa be sem pempem ebewu unsro se accident ebesi ama eja ato baabi ama enipadom ni nyina ase na wo sebe wodi yie na wunsuro dia ene na make us match say tumi bia ne wa open asati so won sanka wunya tumi ni wia na in the name of Jesus atoso na dia ate asori pia if you say Sumsum ye nim se bimpo ewi ni panam enimro so because Sumsum sem in the name of Jesus make us match Sumsum ya wode onu moja da bia nipa moja wo
ebi anipa maako eduosonson 77 omoja yakabom ya honom power etumi na sabo kai bibi dia na mo pesom dia masom dia na mo pem nkwaje dia mon samra back na mon kai tete atempo no a ya nananta no so obi kofa kwambone so koje duro ba ebi kwa koje sika duro a udi beduru krom anu abodam Tano se okira de kokko okiri mo jakaguo ya bosom ye nsuo ni abosom nuasa no so obi de bone bi besunsuma ensuo wo krom wo makwaida enti se okokum nua bi se odi kopesika udi beduru krom na ate afa so no abodam efi se ya honhom ne honhom papa ye nananom de chichiri kuro bokro ho ban chiri mo jakaguo chiri konkonsa chiri tirimodene chiri pesami nkumnya echira ho ya osu didi mpa ma onu abi mponya dai eni na onu a o ma ne bia de echesa wo dwena no na betima koku no edai bibi ya nananom abosom na ekuta nyankopon asem na se wo se mo be di asofo na chidi a me na me ka asem achem we ya uhuru kukuru ba no wa prane ni tumi ni be gina so ache akwa animu na nso so no na ntwedua eni gina wodoto na me komfor ekuta me ne be di gina wo mensem ebe enche bia be duro be re ese 4 years asofo we by okoy we by okoy we by okoy we by okoy mopa ogina so na nse sofo be no bia ma se papa e oba e so asata no na asata wale wasata ana me bo wasata no wakana no atum ni ja e dai odum jalo ono so be dai obi so ba bedum ne fufuro be ko efi se unu moja ankure ba ko obi no ankure nwotwe ne de ne ya o de be short enti se wuti wiase kafura na wunsuro bone na pe ye de a na wunsuro moja wunsuro se wunia be ko hawo ni amaniem wunsuro se sebe awuwo beto fie wunsuro se sebe amusebe nyaado obe ye obusuani wasole ba obenya accident obewu asem bi besi dia eni emeka asema kiro minuanom bia mane nyi obi anwo tumi bia no apana sase so awon sanka if you say ahonhom no e different obi e pedom obi e pe obi obedi na chie obi e pe obi ode ne be ya adwuma na emom atua enya ntua na ne nkatwom oni asem no atua enya ntua na wo se wo de akakaduro wo sina akakaduro na de asha otoro eye common so de be shorto na wo yi shorto awie na waka ato abo ano e ho na bo say yes twin ba ye fa na sare tin mpanimfo say atua wo yi enya ntua na ne nkatwom te wo ti wiase de sa wo dwene se onipa medina ahe ewo wiase wo twen obedina ahe no kwaya ase ya pre na dabre se wo ti wiase de sa wo dwene se onipa se de wutie bia owo da ho ma na kokua moche wa asama do twew na se wudi boni didi pesika kura se de en na wan fa kwambone so a wudi asudie ohaw no me ade ato obusua ene wo maso de a ene emenua na wo ye boni a na wadwene ho ene wanama otuo na wadwene ho efiri se asofo no a mo firi se obini nyankopon dipa no a munyina mabohwie se enchim no ma akogudu aba akoso no mo bose me kan se ma kire mo me se mo bo efi se yedie ni msafo ano epunu epunu baako du baako ebia ne safo a etimi bie ne pro no safo ano ansa na bebie eda na wula eda ni mu no eda bia ewo na ade ayedai ewo mu ayese wakoto sedi ana gesia se wantua no a so onum sududu ewo mu enim da dodo so nam dodo enti malamfo me de me ka asema kire adehima ma de bia me ka kire mu se me minim de nana no maka kire me enye owuo ene da ho manipa ene nye asudie eda ho manipa
ene nye kwakwa moche a wote asama do twa me kwabla kasia ha efise ekoi bia ni ho a ekosikam ekotumim eko sabia kokodro samu a minim na kwai na minim ba bia wo na minim ni gina bere na enso so no entasikoho ni panum ye jati fu me ko me papa bi ho metene nka na me ko ye me ko sra papa no se me ko na me so makosere ahoden me ko ye papa no hwe me din papa no hwe me sa wo se wo ya akokora wo ye panyin ade a kan pese me de ma no wo bi dada na emu ade a me de ma won ade no entimi no wonya de entina asema papa ka kire me no Osi ade o pese ko de mema me no ade no entimi no entina entimi no me nya de entina woni ma de kudi entia wabro sa sumsum sunsuma me peno ade na mimi ni ma o me ho dada na emu de o pese o de ma me na ade no entimi no me nya de entina woni ma de kudi entia entimi me Mandela so kuta spirit yes spirit keke entimi no entina yes spirit keke o ade na o de mema me no Nyankopon a on pe bone so ne entina sana no enti ade no epemoja me so no me kra akwabena no entimi mfa nipa moja anya dai ema no enti entimi nya dai wonya nipa moja obi so koje no de nya sika e de aman de nya sika e de agitini e wo Ghana mam wiase ba bia onke because we selfish ono ankasa ono ankasa ni yedie se nipa be ba age no so onfa no ho me entimi ne mentra efise onyankopon ebo wiase no ode moa ma ese ye mfa mo ye ho se me pe moja etise nipa moja abo akraman ni sunsum ene ni moja ene nipa moja nyina ade kro ejina de ba ko ejina brane piaw enu ntina suma blafo bia odi krama no woye hye no woye nam no odi krama se wo we krama suma blafo kum krama moja ade ma no tise brekune tegalem na sefo no to be powerful no powerful omni sentimaki ono omni sentimaki wani ba kuno ani yesna ni Elisha ono na otime come o kanche se ensuonto na ensuonto angel wo henefa ha no hu angel ba bia omu frusro ay aboso bukro ya omu frusro of Mandela oni mi sunsum samua ena omde we di biribiri ani so omde we be biribiri ani so aye nananom entimi susu entimi anka asem ani ho adanse a mani pa hunu benkum nifa abele jensu no so entire nananom se me meka saa asem ngire abele jensu no eye honhom foforo e bi free Egypt ene Chad ene Mandela me ka asem akire wo hwe yenia Egypt wo yenia Egypt ene kafra or say India and Chad no David Krobe Don't see Yesu free way Jerusalem Israel say ni ane Jerusalem a draw papa a draw ye dey almost some papa ayo opa bisobia what Israel ache obeka secret ache wo Israel efendo nsem eso mo yom bibia kokom uhunu da omo ade say de me ka cho say Jesus Christ no wo komfor na wada ma yemfensi ya sem no akoboso no de tena ye besa tena se e wo eti Mandela ade ba ko ameka ne say abilo jensu say afro belo mito say na bubu se kokose ko say se na bukat lezo se wa no a mo ka no enya ade bia we meme nwanwa bia oye spirit bi sunsum bi obi de na ye adwuma friend say omra eno ode be ye adwuma nti sa honhom no ode ne ye adwuma no o na kade ene chiwade ne tamo e friend ma ene tamo e friend no anadwo ye wo sunsum e friend no awia ye wo sunsum e friend no tina no nsia bomprenu no enu nti sunsum bi wo ho wa hunu ne bobre ene ne ginabre ene na bose ene ne nantesia o mena dwuma bi awia o mada o friend no ma onya dwuma da tamo nso sunsum no wa yese sunsum a o tinsuo mu ade nyunu o ko friend nsuo mu obeboa o pa koyi fish efiri nsuo mu ne fa no to asase zo obewu adentia
nyane dabre ne ho nyane dabre no ensuo opade nwunu a emu ye nwunu a oda nsuo mu nyane dabre ne kintampo nyane dabre ne mu wate ase sa na tie nti sunsum a ote nsuo mu no awiabre ye ne ni enkita ho wo kwan bi so sure me ba jawate ba se aha sa na edu anwumra sa na hu se bosome ene sabia mu sabia nyaado ensuma na ngu wiem hu se edu anwumra hu nsuma wo wiem ada na wie wo hu se nsuma gu wiem da ne brenso ne brenye dai enso enti ye wo sunsuma oye adwuma wo ensuma mu a anadwo bre na de ye adwuma enti ahohoma asofo no de ye adwuma ne niam na ya bile jensu na asefo am ka nyina no obi obebi ne tumi ne hu firi enti be enya me nwanwa mo na mumu nti bi da na em nwanwa mo na mo nti bi da na yem nwanwa na nakasi TV so ene ye bae na eya semu madala de kwa wiye yi sesi a ehemfu bebrebe omuni akiri omuni asori na chi so ndom da so mu aba no mu ne ma yeyi oda se ne ma aba na yeyi yesu se wo se me de me da se me mani ate ni friend ni so na tie de odi enya no opatwe enso ma menka asem kire we ami peka na menya ka anya no ano no wo hene ko a osori a wote asode ma no pa na awia na enwumre no wo bisa se tumi ekuta no a eye ahinwa no a ote so no ni sunsum ohunu da ohene no ogohedi ayede me dem sa akonya yesunsum se ote ya kasi se ote de so ote akonya so se wote akonya so adenti de se ote akonya so obi atra akonya so se frise ya wa akonya ene ya wa akonya ti ya wa kura ne ya wa kura ene ya wa kura pa ene ya wa kura kolon jo wati ase etie so ohene ti akonya so akonya wote so no eyesunsum wohene bi wo betira akonya so wodi Kristo sum kura asem saa na akonya no kura ne nsamanfo nso no daeda nso wase kada bi ya kasa kire no o se kasa kire no sure eno ntina opem so ensem bebre odi a osemeda wona nanano beka kire me se wa hunu ayi asem ya obu ayi ofenso asem no wase monka ya na nya na naso besi na wuwei nya we na wuwei nya we na afi de koba na sei enti wa wo pra konwa no waka asem ni nyina ati di akyerewo enti waka asem na wie de ba asem bi mu wa wie safini enti we fancy so wa wie ye bani ankwa ye begie ni so ene ye ka kyerɛ so ba bia wotu na asie no no wa hwe yie esan se ye din sankyerene enko anchi dia na ye se satemu da wo ho ana se heaven wo ho nti ye beko bidi a ye nya sankyerene ne hwehwe twere mpokwa nyankopɔ achi kwan na odidi hia ye nyina be ka ye ho medi ni breto ba kwasi twemesi Mandela ye be hia bio makraw edamo asesem wa hwe